so obi aka de ope eldobro ni nti ache wo ba akonya sa problem no bia wo betumi aka wo di obi achi se wo wakwaje obi kunu na ya wo de wo bonsa ewiase mo me nka no kuro wo so ya yarefo ya te ase yarefo wo bebrese awo mansia ana ode ne kotena afie no so ne Lumba tikuru abaso ade bia wo gya ne na agu no ho a enka bi wo betumi ene nada Lumba jane ka ogusu tua oban o ma ne koje bosia e ma no o ensi hwe ya ma ne bi wo ha amana basa okay awona uni o se sanu bi Akosua na ma Ghana fo ni bi nso dwen se bi ma me Akosua Serwaa e bia obuna ni bi ne ma so na ma we nyina aba dia me kira oni se ade ba kwa me kira oni se enye obia na kana sem wa abonte ewiase obia ni ho o kirifo asem pakodo me kuru ne wo so ba hwe ho yare na obema wonu aba ahwo eye waba enti what buy no sebi wotena kuru aba so a kosi se kuru aba no so wo sa tena wo ma ensia sa at least na nka ho be ato kakra wo betimi akọwachi na wankọ no mpo no sa wo yire nso ba questions wo be ye dan na wachi sei na sam no na ye bebre na sa wo yire na wo kunu kwa ne ho na obisebisa wo sa nsem ya eda na be ye wakono ama wasan akọ ba bia wo kunu ewo bi ti enokre se oba Ghana na odobuni na se bi obeto na enokre pa sa waba efie na odobroni timu sesian me awosa islegon me ba no ne Lumba ne si oba ho ne no omote no kra onisika no no Lumba o ya adwuma da ba nya nwom na obo ya onye hyedam nya adwuma bia ka nwom to entika onye adwuma bia ya sa ai ka nwom to no enti enwom no kra obo nwom na o ka say mfie miensa e ka dem me ba ne sponsor ma nwom no bai ene nkrofo kakra ka ho na omobo ai enti me ba no boa bebre na adofo nso e boa bi because no do niku na wonye nipa yakra ye ba no ubisa na semwa obema umu aye hwa oye introvert sana meka oye introvert onkasa oye introvert na ohun so that Lumba do broni ko shows ebo ni dini ade ai na waye diama se bi ene daddy ko evana papa woni ba ma te hokra ana eye den na watitim ono wa abrochire so ade ne be koso mfa nti wonya ono nso ne mba ewiase e ma na ye japade o na ya na ye hu ade edan ya yesi nyina anya japade onya na japade a ya ne ma ho na wo medi ba ma chi na nyame amoa na ofro ka kra ne koyi ne hwe a so wase ya de wati ase enti so wotime ya hwe ne ma we dia ya kan nyina japade obi bia hwere no kra dia ne ma be ya ma no na be chan bia papa yi kanetete wona eso kwa aware a yese unya ade a February ade ane ne de ema okay unya japade a February fie japade ane de ema because wu japade a ntimi tam edan so anko fie mam yese no dobu papa ba court oba ho na otimi hwe manim me de asa na hu nhia mesa tima me kobisa na sa akwese na uba ne Akosua Serwaa eye den ya na wadie mu ni ade abusua ni ni na musia abusua pani confuse na onim no kra ansa na asem ba na wono Akosua Serwaa ware no confusion no we no onim bi abusua pani na oje na ware no wono wa firi okay na omudi we ni si but send yourself be because no ya branti an na bi sa wa ma bi me ma hu no eti mu ni da ana me akura no kra ya ba ko pe ye ya no ho ade no na me ni ahoto bi ante manko mami musa se ya motete se nkrofo bi ka se na mo ba kra no ni abadai oni timani kunu yare ye kra wan hwe no ni ade na oba bi abehwe na ya na mo fa ne se oba de odobroni no ode dia na hwe ti se Lumba yare da obo ne pampers na obi ya adwuma wa abrochire no ma ne usika kra oba ne usika so de be ya de ama ti na Lumba simfichire abonten ti se de ni pasisi kwan hu a woni hwe a kodobronu be kwa akofa no de na kowura fie so okohwe na ana ode ne kotena fie no so ne Lumba tikuru abaso a de bia wo gya ne na agu no ho a enkasa bi obetimi ene na da awu mansia asa de be ewiase mo me nka no kuro
What's why yarefo ya te ase yarefo wo bebre sei sane wo wa kwan afa so wo ye nde wo wa ho na mo nwa so do bro ni gina na so ne mo twema nso nsa ensi hwe ensi hwe nese wo hwe de ankunimdin be mo chefa ene ye wanyame ho de nyame baka na ye nokre na mame mo ba no be bada ben sanse nkofo bisa se no wo he na den wo mane ade wi ase ye ntutu mirika nkoye enko ye ntutu mampa mirika nkoye ade ye ntutu ye eye den obeba lumba jane ka ogusu utua oja ho ba e ka no go ebinum si o bi amosha se obi e ka de ope e dobro ni nti na se wo kodi obi kunachi ukodi obi kunachi ana obi akodi obi kunachi na ka da che wo ba Uba konya sa problem ni bia. Ubetumi aka. Wo ba wo di obi achi se wo kwagye obi kunu na ya wo de wo bonsa. Wo so bia wo ba nti da che uba konya sa ha onu bia. Wo betumi abie wa no ana betumi adi na chi. Mo me nka no kore kakra na wi ase no kore ba akopɛ. Nse ma me pato me ba wo e kana wo gya to wo no e kan mu odi sa na a wo de wani bu a be kɔ be yesen. Mentimi nka. Minim ano. Me de minim ni se oba no. O ma ne kwaje bosia ma no wankasa ya sempo ana ateko wati ase oba ne kunu de nya ne nyina na wo so wurewura mu eye wo mu mienu asa nti ho no nsusu se de mu nyina mu nim edan kura wo han wo to a wuntu aka mu wo tete nti onti bi nya ne ma ne dan ka ne yi wo no metana wona wo de ne sikwan wo ono lumba ne de ne sikwan se ne ho to no Woye na adwene se me komi nso me komachi akɔhwe machi na meja sabe muwa bi kura agu machi ana meja ma bi agu machi de na ne sini kwan na bi ensi ne kwan ono oya na adwene se oye bi ebeboa no na aboa no nti okay nti ma me nti mpato wo nti ye hwe asem ne nyina waka na sisia no afutuo ben na wode be ma ye na ye wo echire no mama be ba se na futu ne beba no edume bi ma mo ba no o de nsa kwa ese okoja awale papa awale mu asem de etiwe yakoda iti say ne ma koda bia ye ja awale da enti se ko ba asa bibi nti o de nsa kura koye no a wa amaya mane a enye nwanwa na awale kura no wo ye wedding a eda obeye we memen efiada no memen da akoshira so a ensa de na twam Someone amuni. It is what in Sanaba and Sano, Neda Hefan and one say, and rank one ye could buy a name. Mama, if you're not been a similar from who say, Yamma Akosua Serwaa, wow, what would you gather? Ya or one of the denting part in the Caribbean himself. Or one of say, you idea. I love what would you gather? Ya on friends. On friend me mean to me. That's all sha yatete no obetimi ayesa na so ntimi nyasa so obetimi aba abra omo wamane. Oh, obeba de obeba na wabedu kura on frame me ne de mintimi nyintu awo mintimi nyintu musa asem awo se o kan bi sesi a o tire mi se se oba ba ko tare obi kuno na asem aba na mu gina na chi ti da achi obi di bi di oba obetimi aka na o hwe se na e bia ya kamfo ya mamre ni amanya ni ade na nka se de sitie odobroni ne papa na busu anfo be gina na chi okoto a ama eye onwanwa na wada roma de wo muni se enhye da nya me nwanwa bebre e bia na be ma ne ka kire wo ba ne se wagyan wa aware atwitwa nkrate minti minkyire e bia o kan bibisa nanso no se ne papa num di na chi e bia kontompo bia be ma ne ka kire wo munti na bia wo mu di a kire minti minkyire so atese mema de mo anu ode kan sem bebre oba ne kura meja no ya twetwa nkrata mu nti unim nti papa ne ba oba na ha adwene bia na ne ba no nso ne ni ase na nka no kura bi a kire nti mama me otena mo besa abadi ma na bounce mama lumba wa mamu sesi form daddy anya daddy say yan sensi form mi say nyamete ase nyamete ase de sensi form na ka mo we say ko ti ase ansa na sanse mu nyina si ya nka de nyame pe no ye so atiase ebi so a watiase na ye ka enka enhita bebre manipa nsuamu ade nso bebre se so atiase mama efutu no mama ebi no say mo kwa na mo Akosua Serwaa abusuafo no sanse mu sika nti no mo di bia bra be Lumba nuama na abusuafo no mere we na mo kwa milioni ade ma toto akomo nti etiro mo nyina support mo no ye ni skasa ye ni skasa e ya dum
na me dia me ne me ma ne me nana no mu die no na me dia kobra ibu abusua pani na bia ya brabo no ayi confuse ni abrabo na ye de ye ni ska de brabo obia mame mo bana ko okay eno kra de ye ba ko me say wo kumi na sika da me munu ma no kra meka okay wonti mi mbre miska me wo bre miska kra me say you to so wa be nti wo gitu me say abusapenya brabo no confuse wana na obi ahase wose onim obi anesese oso onim obi dia se bibi ko ohwehwemu no wode book na ko ya na se wode ayi microscope ana se wode dia na ko na wo kase wo so obi a wa ye dey sasa na wo kyerem wo ho wo so obi a wa ka asem na wo kyerem wo se wonim odobroni okay eda edikan etoso bienu a wo se afedi wakoye nhwehwemu saba wo se me ba no kura ba obema na yekuna je sa adom bi ti se enya ode wano aye bebre wate ase ti wono onya no kwafo mame akohoma ne ba akohoma sika ne ba akohoma de mame Akosua Serwaa akohoma sika no e ba ma ne saka tambe o se busumi bia wo wuye me pacho anu de minim ho asam yemfa abi mreme ena minti se busuani bia so se de bia brem na obisa oba no se e ba me misa no na min ko bisa mami ya das mami we das abeko udin me di adwo di ya me din pa me di ko school di Jennifer adi ya ndi me nyimfiri Akosua Serwaa mame no moto so ahe me to so nsia oh okay mami na ansa na abeko no nyam wo kina de na beko so ano di court di me di Ghana for ya atamu ti abesi na nyame ya mo ti mbasa again na o ka che Ghana oh ya da wo masepa wo muane afutuo ne ahokeka ene anije o mo de tame ne me ba ne abusua nyina echi da wo mase tie ni kaja ni asida da obia si yesre so se o mo nta ya chi saa kosise bibia bewie ne mfa o mo asida ni da de asida ni ka bia be ma o mo ni twedi ampo ya mi nhira mo bebi